Yeah, anɔpɛ dwumadi a yɛato ne din anɔpɛ no. Yɛbɛka bibi afa yɛn ankasa yɛ nipa dasani a yɛwɔ wiase ho. Yɛbɛsrɛ na nipa dasani wo de onsa ayɛ adwuma. Mɛntwɛn no bi de bia obedi pani so obi na mɛboa. De bia bɛka so obi na mɛboa ansa na watumi ayɛ den ayɛ adwuma. Yɛbɛsrɛ mi ni adasani a ene yagye nkwa na awu ababagye yɛn kwan. Wa sorry afiri awufuo mu ni yɛbɛsrɛ wo na ado nsa ayɛ adwuma. Sɛne yɛbɛyɛ a osu betumi ayɛ den aboa wo nua de bia mentra wo sɛ wo nua bi na enye den emmoa nti yɛbɛsrɛ animanim ya nkɔmɔ yɛbɛdi no yɛbɛdi afa sɛ nipa dasani wo te hɔ a obɛyɛ den odo nsa ɛbɛyɛ adwuma yɛbɛsrɛ na yakɔgye nkrato aba ne yakɔgye nkrato ba a ɛyɛ sports fo no ɛbɛba ɔmo firi hɔ na ɔmo ba yɛn a yɛwɔ ha yi oti midin Kwame Asare me na mebɛdi dwumadie no ho kyea me ne nua David ba ɛne amo eni yebedi saa dwumadie nti yɛbɛsrɛ nkranhyɛ sɛm a yɛde brɛ mu anɔpa yi yɛbɛsrɛ mu ano matie sɛne yɛbɛyɛ a unia ɛbɛboa na wobɛtumi ayɛ den ɛde nsa ayɛ den ayɛ adwuma